insua ye num koye mu no ade a eye bore bia wo mbia no obeyi afiri mu ansa na akoyeyem Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya se saa bore ya Nyankopɔn so obeyi afiri niama yedi koyeyem ne mu ne se osi bonsam kwan ofa so edi nya yen odi yare ema yen ye niama yedi koyeyem eti soso mu no bonsam edi bore na gwaduane anasa nsuo na wudi ana wunum na koyeyem ne mu no na ntentema sansa wu sum Nyame wo ne sum mu nti aboso ni Nyankopɔn ne be yi saa bore na firi eduane ana nsuo na bonsam di agu weduane ne musunsum mafa no afo obedi agu yam no na saa ohaw ni nyina efrim Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se we eye bosha Nyankopɔn nankasa ahye yen se wo besum na obeye edi amawo na afesu oto aso ka kire se Nyankopɔn nankasa ne si se enkoba ne se oba bi esum no na owo ne sum esum no na wafa yefru na sei anase wanya banwu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se esi ewo Nyame som ne mu esanse Nyankopɔn nankasa ne bosha a wode ya hye nkrofo a omo esum no wo no ankasa ne som mu no na wode ama omo enti o se we no kire se asunje tuntun obiara ode ne ho aruamu ne yemfa ne se ohia ba we nya bi na ode ne ho aruamu yeden a ubenya ba na wu o se Nyankopɔn nankasa ne bosha wa hye ama ne ma enti yeden a ubenya wo de Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se saa ne Nyankopɔn ne bosha ne te o ka se obema unna dodo a se odi na asase su ebeso ansa na wafri asase ne so na enkoba ne se ne yetete ne se under 20 under 30 na nipa na wu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se nya saa na wo Nyankopɔn ne bosha ne mu na mom o se obema na dodo a yedi ama o se bedi na asase su edru ansa na wafri asase ne so ne nyina ya Nyankopɔn ne bosha odi ahye ne ma Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se we nti ya nya we nyina wo Kristo sum anasem ya na yesum ni nyina efrise na saa wo sum no enye Nyankopɔn ne sum enti afe na Nyankopɔn ne sum ane din ni tonton sum na aba ti ya pese ya nya saa boshe nyina na ya nya bambo ya esipi ya ese ya di ehu berua Nyankopɔn ne sum ne mu na no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aka kire se nra mra oba ya doma eba ni nchen ebinum si yare ana eha omo no be 10 years be 20 years be 30 years Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se we nyina uhu abeto na enti wasa san wechi akọ Pentecost ana o Methodist ana o Presbyterian ne mu a o se unsese ono bia na wankasa na wo sese uhu na de o ma yenti ase o se ono nokura no ono ka kire yen na nokura ne se bambo a wanya esanse wabo wesu wosusu Ɔkrɔnkrɔnyi oja ne mu no o se eno eye bambo a wanya na saa bambo yi ebetena osu kopi mre bi se wan betena Nyankopɔn ne som ne mu na osa de hu kora o Methodist ana Pentecost ana Presbyterian ne mu a o se yadan bambo yi ebefri ho na efri ho a sunsum na omude niam aboni abagu abrabo so no omu agusu wo ho enti se bambo yi free super omudi de echen no ebesan de abagu so enti kwan ya befa so abambo yi betena yeso ache eni se ye de yehu berua asumdwe tontonsum a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ade nkyerɛkyerɛ a afri aboso yi ni Nyankopɔn ede abre ye ni mu no se eno ena bema ye bambo a esipi a ye ohawa da yeso nyina a efri yeso koyi ensan na chi mabio mfise Nyankopɔn ehye bo se yare bi ena wo mu ena odi ba ne sum mu no yi yare ne fru so a yare ne eni hu kwai se ba biom so how be da so na odi aberra ne sum mu na how ne fru so a how no emma biom na mom se wantena osum ne mu dia ewo hu kwai se besan ba biom to Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se no kra ena o kan kire yan pese enya bambo na niam nyina a eha yen se kwa ama ne mabiom dia yentena osum a odi abre yan Nyankopɔn ne sum kroji a edini asumdwe ntonto sum no yentena mu na no ena beboa yen ma yanya bambo a esipi a hawo ni nyina efri yeso no ensa na chi embabio asumdwe nka hom amen happy damembri edujubezin daboko ewie na wonse damembri yawo abato time damembri yawo abato emben ensi damre bia abato de bosa na mransefo na aden za woye
a wɔpere wɔma basabasayɛ ɔban ɔman Ghana basabasayɛ de ntunu sɛ ɔman no mu Amen. ɔman biara a Yakopɔn soma no bɛba mu ɔman no wɔn ho tɔ ho wɔdzi yie na muhuni wɔn ho ahomobɔtɔ ho amanyɛpon yɛho a wɔn ma ɔman no apantam pɛpɛ wɔntum yɛwɔ ɔnyɛ wɔ kwan koraa wɔkeka nyinaa yɛ ano ka no wɔde keka kɛkɛ wɔntum mmɔ ɔman no mpantam pɛpɛ na mbɔ yɛ na ɔman so wɔ hɔ a ɔhene hwɛ do wɔnyɛ panyin na ɔhwɛ do nti ɔyɛ dɛ wɔto aba nti ba mpa nyɛ wadwe kyinkyin de ɔnye nkote ba ɔbɛyɛ yɛ dabi yɛde ba adwene fi wo tirim na mmeranteɛ pono ankasa so wɔnyɛ abasabasayɛ na ɔyɛ nhyɛ da hɔ ɔman Ghana ɔbɛyɛ yie Amen. sɛndɛ Nyame Somafo aba ɔman no mu ɔrɔ ɔman no yɛ yie kwampo anakyi na ɔma mɛsɛnteman ɔyɛ sɛnteman ɔne mpo akwampo na hwɛ ɔne ɔyɛ kwampo mpo munsua ade sɛ munsua ade a mmɛhyɛ dwumadi ase bɛyɛ mfidini nkyɛ bi nyipra bebree ma ɔman no ahyɛ ase ɔyɛ dɛ ɔba ɔsom yɛ nyina nya ɔman no ɔntum yɛye ɔnti ne yie papa sɛ ɔsom yɛ ɔnyina nya a ɔman nso ɔntum yɛye da sɛ ɔman no ankasa no hyɛ bɛ ɔkisi Nyame Somafo nsɛm dɛm na kwampo anakyi bae ɛmɛ nsɛntema no ɔgyina dɛm pɛpɛ na ɔbɛsi wɔ Ghana ha nti yɛ ama yɛ po wɔn ma ɔman no ayɛ yie na mmom oyɛ so a wɔyɛ panyin ma ɔhwɛ ɔman no do mmiri biara nti ba mpa nhyɛ adwuma dɛ oyi ba na ɔman no bɛyɛ yɛ nti biribiara ne a na abranse ada ketesia anaa na ɔwo bi a wɔho yɛ zim na yɛ no ɔnsɛ da bi oyɛ dɛ wɔba na ɔmo yɛ ho wɔn ma ɔman no ayɛ yie nti wɔnyɛ basabas mu a wɔbɛyɛ basabas na ade nyaa wɔnyɛ to obiara ɔbɛyɛ ɔbɛdze adwene bɔne bi na ɔkae dɛm ne ho bɛda adi nti mpanyinfo no wɔnkasa nhyerɛ wɔn ba wɔnkasa kyerɛ mmɔfra ba ma wɔnto aba no dɛm da biara wɔayɛ ma wɔyɛ asomdwe wɔnkasi dɛm no pɛɛpɛ dɛm mbiri yɛde ho bɛsira na mansɛm nyinaa da afe Nyankopɔn no som adu Ghana ha afe Nyankopɔn no som adu Ghana ha nipa biara yɛ ahoboa na ɔmo wura Nyankopɔn no som no mu na ɔmpa nyina ankasa no ho homa de wɔbɛ hɔ nyinaa na bɛka kyerɛ bia obiara mpere nyine ho ebibira ɔwɔ da Ghana yibira wankasa pere gye ho ɔmpa kwete mpo yɛ wɔn ne ma asase da ha ɔsɔ no hɔ bia yɛ do oyi hɔ da wo de nam hɔ wɔ pere tuapo wɔ mane tuapo obiara ankasa ho oyi hɔ nsira mmerɛ bira no obiara yi hɔ a menyi ne hyɛ yɛ a wo sɔ wo de hwee wo sɔre kɔ mu hu bi da kempa wo go asen mu over 25,000 ɔkrete mpo yɛ hɔ bia mo sɔ wo de o bibia ha sɔre kɔ mu hu bi obiara ba bibia na do ha wo dam na ɔman na yɛ nze sunsun attack nyimpa ne nyinaa nze edu bira nyimpa bira ɔpere ɔgye na ankasa no ho na yiwu hyema na ayɛ chinje ayɛ hantan na da baka de yɛ adwuma pɛ na afi agye wo ho anyin na ɔbadama wankasa wo ho bɔtɔ da wɔka kyerɛ mu nyinaa yɛ nkontompo ebira wɔkɔ ahɛ de nyɛ ahɛ ma ɔyɛ no kwad ɛyɛ twetwa ntaa po anyɛ ahɛ ma nko wabra bro ye na ya de nyane mamko ne nyina ye san yore chawo da wo de nya nkwaji wasase do o wora yimpa nya nkwaji wasase do ansa ne ko ye ne hoden sa Yakopon obo atbia wo pe na yiji na dem ayijin kasere won ho ahema na san ayije afibɔ ento wora hu na asase da ansa de kanya afibɔ den na wa wo titi we do asbɔ kwa be za kwa ahema mai abragu modo yabagumodo ahagumodo atisigodo musuna segudo bade akwa ahemanu maye mama asafo wakatim ya nkontompo mamu ima afo wakatim ya nkontompo yamrasam nyo ya nkontompo yankopante se yede ba oda wankasa yede ede wayi hu eze mo na za american mecheche yankopana asam na ede se ede tudu ya adwan na wo to de ba yera yerba piuru adan san yere bio wabra sen on san sebio oyi on san sebio busu san do dan che kra bo hu miripi na nam ho na ono no bedi na zira ewu atimoda be ya ahemanu mu akọ edamase
Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔde ne nkyerɛkyerɛ bɛbɛ awieyɛ no ɔde afoto wei ma yɛn sɛ mmabunu ne nkete sɛ ɛwɔ Ghana mu no. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ afoto ɔde ma yɛn ne sɛ yɛwɔ abato afei mu na sɛnea da bia da yɛto aba asomdwe mu no mmabunu na yɛwɔ Ghana na sɛ yɛtie nkyerɛkyerɛ a ɔde ma yɛn ne yɛnya saa abotrɛ ne yɛmfa nkɔto aba. Na mom sɛ Ghana basabasa bi besi wɔ Ghana ne deɛ ɔsi ɛmba so saa na baabi a Nyankopɔn asoma ne sumani akɔ hɔ no saa ɔman no anya asomdwe ɔman no ɛyɛ yie. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Ghana ɛbɛyɛ yie yɛkɔ yɛ nimi Ghana bɛyɛ yie na mom sɛ ɔsom ne gyinaeɛ a Ghana ɛnyɛ yie nti ma yɛmfa nhyɛ yɛ tirim sɛ ɛyɛ dan ɛsɛ amanyɔkuo bi na ɛmbɛtena so ansa na ɔman na yɛye ɔsi nsɛm a ɔmo ka ne deɛ ɔmo ɛɛka bi na mmom ɛnyɛ amanyɔkuo bi anaasɛ kandini bi ɛna ɔbɛma Ghana hyɛbrɛ asesa ɔsi Nyankopɔn nankasa na ɔbɛyɛ ne man ɛyie na ɛsan sɛ wasoma ne sumani aba ɔman ne mu nti ɛyɛ dan a ɔman ne bɛyɛ yie na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ fata sɛ ɔman bia ana kuro bia no ɔnya ɔhene a ɔdi ɔman ne so ana ɔdi ɔman n'anim enti mmeranti a yɛwɔ ɔman ne mu ne nkete sɛ yɛwɔ ɔman ne mu no yɛnya abotrɛ ne yɛmfa nkɔto aba no ma yɛmfa basabasa bi mfa hyɛ yɛ tirim sɛ gye sɛ wei nkwa na esi a ansa na yɛbɛhu sɛ ɔman ne bɛkɔ so ɔsi daabe Nyankopɔn nankasa ɛna bɛyɛ ɔman ne yie nti wei yɛ foto a wɔde ma yɛn sɛ yɛn mmabunu a yɛwɔ ɔman no mu no abato afi mu ne yɛwɔ yi yɛnya abotrɛ Nyankopɔn nankasa bɛyɛ ne man ne yie na nyɛ obi a ɔbaa bɛdi ɔman no so na mmom ɛsɛ fata sɛ yɛ dan a yɛnya ɔhene a ɔbɛdi ɔman n'anim. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔno Nyame na asoma na aba ɔman no mu Nyame ne sumani a wabɛpie wɔ ɔman no mu ti de wɔka kyerɛ sɛ yɛ dan ɔman ne bɛyɛ yie na yɛnhwɛ ɔkɔmfo anɔkyɛ a ɔbɛpie wɔ asanteman no mu no yɛnhwɛ nneɛma pa a ɔde brɛ asanteman ɔno no ɔyɛ kɔmfo no yɛnhwɛ deɛ ɔbɛyɛ ma asanteman. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔno ɔyɛ Nyame ne sumani a wabɛpie wɔ ɔman Ghana enti Ghana nso bɛfa ne ntoma pa afira yɛnyi basabasayɛ ɛmfiri yɛ tirim na yɛn a yɛyɛ apanyifoɔ yɛn mmaa yɛn nuanom a ɔmo wɔ fie yɛn to ɔmo fo na ɔmo nyi basabasayɛ ɛmfiri ɔmo tirim na abato fie a yɛwɔ mu yi yɛn to aba no asomdwee mu sɛ na da biada yɛyɛ no. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ n'asɛm ne nyinaa wie yɛn ne sɛ Nyankopɔn ne som abɛpie ɛwɔ ɔman Ghana nti nipa mutɔ yɛ pa asomdwee yɛ pɛ sɛ yɛdi yie wɔ asase yi so na afei yɛwu so a yɛnya ahema mu nkɔ no yɛngyae baabi a yɛde yɛn ho akɔwura ɛfa na ɔsom ho ne yɛmbɛwura Nyame ne som a ɔde asane asase yi so ɛwieyɛ mmerɛ yi na ɛno ɛna ɛbɛboa yɛn ma yɛdi yie. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ deɛ asɔfo ne deɛ akyerɛkyerɛfo ɛde ma yɛn sɛ wo brɛ asase yi so sɛ yareɛ ɛɛteetew sɛ ɔhaw bi ɛɛteetew na wode wu a wobɛnya ahema mu akɔ no ɔsi ɛnyɛ nokorɛ da sɛ wobɛbrɛ wɔ asase yi so yareɛ bɛteetew na wawu na wanya ahema mu akɔ ɔsi ɛnyɛ nokorɛ na de ɔbrɛ ne ɔhaw na wukɔ mu asase yi so nyinaa ɔsi ne nyinaa yɛ nneɛma ɛɛda na adi akyerɛw sɛ daakye ahema no unya ebi ɛnkɔ efisɛ ansa na ɔbɛnya ahema mu akɔ no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛsɛ unya saa ahema no mu asomdwe no unya na asase so unya nkwagye no ɛwɔ asase so ɛsan sɛ asase so no uwɔ ahotɔ uwɔ asomdwe mu a ɛno na ɛda na di sɛ daakye ahema no so ubɛkɔ hɔ. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ to how na egu yɛ so na yare egu yɛ so yɛ kyinkyinkyin yɛ nya yaresa ne yɛ di ewu no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛno ɛda na di sɛ ahema no yɛ sa ɛnka ti na asɛm a ɔde brɛ yɛn nyinaa ne sɛ yɛn nyinaa yɛnya adwensakra ne yɛmfa yɛn ho bɛwura Nyame ne soma Nyame de asoma no a ɔde aba asase so ɛwieyɛ mmerɛ yi na ɛno ɛne yɛde yɛn ho wura mu a Nyame nso ɔse ɔbɛhwɛ yɛn na wayɛ ɔman ne yie ɔse ɔsom yɛn gyina Ghana ɛnyɛ yie nti mmerɛ a yɛn mu pii yɛde yɛn ho wura ɔsom ne mu ne yɛtie ne nkyerɛkyerɛ a yɛde di dwuma no yɛde bɔ bra no na yɛn nso yɛabrabɔ no ɛɛsi yie na Nyame ɛɛdan n'ani ahwɛ ɔman ne na ɔdanda ɔman no na ɔman no so ɛɛyɛ yie kɔ. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛho hia
se yenya kandini wo man no mu na mom Nyankopon nankasa no ba ni man ye enti ono ya Nyame ni sumani no to ade ma ye ni se yenya adwensa kira ye mfa ye hu berura Nyame ni sum no mu na Nyame onsiesi o man Ghana no nye ni ye. Asumdwen ka hom. Amen. Yawoh nhyiam bia ye bayere wo ha. Ye ba start wa 3rd October. Abra asomfo de wonyim. Obi aya hoboa na omro tere. Nchacha pu na ye asomfo ma wa regis nya wo ba. Na obi aya hoboa kuma asepon wo ba ahakoko nya wo ba. Du kuma asepon wo ba. Munyina oro wonyina wo ba. Na ye de menhyiam. Na homa won ye osum mun. Pi awoba wo so wo de yaba obi abotuma ba. Obiramra oya 3rd October ebowie 8th October ebeshia wo culture center wotwegom wo 5th ayemenda aha ne kosan nso ye do somna ye de wie ame ye wie ame nko joda mo ha brother mo ha ama ayere pona wo baka echi no ma hwe ho sana mako nti wo bia kwa kankan akropon won kan kyerɛ mo nkropɔ a wo afiafi wo yere gu ho na wo pere wotena wa wowun Nyame wa mbɔ wi asen de bi fia ye na ye odua kwa agbowo sa wo yere na nye odua kwa agbowu na da mmiri de wo ka kyerɛ mo ayere san da mmiri ye na mo impa mo wa yere na ho o ye da hospital ho o ye haba center o ye asapo oyi mara friends for esusu na wa attack human bia yina wo ho ntina mo brother men nze gana po wuda men be by 90% yara huma yara by 90% no esusu no was na doctor da ba ya wode ha percent ba ya wode ha ba bia yi ho o ntuma ya wo hwe adra ahata na wode ye wode saye no wonse na ye ahata na wode saye da na ya kopro ye na wozi ojana matete do na ye na okan pa oye sunsun yerban ojatete do nisa wo ye dasa dam ye ba oye sunsun yerba hata na botuma sa yerba yi ene sunsun bo no sa wo se mo wo se wo ye ba ho wo do ojana ma 70 do se bi du ma ata be wiase ayankopan obodadam botuma sa yerba yi da the dam okan Ezekiel da won fa atansa won yere da bia wo yino TV den a wo ka kire nko fa wo yimo hwe o sa yere ba o ye sunsum yere won se ne ye na sunsum yere nso awo mam malakai sunsum yere na ese awon hwe da asmo si ha e da hwe asmo si ha e da asmo si ha eyi o ye doctor asam eyi ha ba wan wotuma ye ntuma ya wo hwe o se azene ye na kwan ni yaba bia wiasa onye no ma 70 do ana wa haba wo wiase da bi oyi ho Malachi chapter 4 verse number 1 asina hwe verse number 2 asina huma hum siro mizin neze nzi yatene ni ewiase oyarsa woni ntaban bope amahum da bembiri yere bada oye esunsum na wazeman ose yamna mosman yatini bi aba osini bi aba na ordinance sabasa ma yereba ne bi ne yedusi ede ba yen wa shemare nsapo ona ze bada hwerewu sa wo ya ba sa bosum kurusin prozumu na sa ma yen wa shema bada hwerewu doctor bi ayi mo botuma abo ma ye hebra bi ayi ho eyi na dor ha hu eyi na da hu nyem ma nsam ma yera na wondam ha na wakwa ha hwa sa nyimzine wo hwa njambri ababa him njayere po gu hana asene hu o me sha yere po ta na da mutuma hwe wo ina da medara o just 2 minutes me so to rakat na ho no to rakat na ho no to ba 5 hours na ma tuma hwe wo ina da ba nyimzine wo o te hia yakwa bia yimpa o hye nche wa na o yere omba yakwa pia bata na wa wu enti one share madness
Yana my year, Yahabara Sembia, Yamara Sembia, Yasop Nasembia. What want to me? Yakupana, a hatata of where what I am. As we come. Amen. And see, one country on the 10th, the message Madras was Culture Center. Matras was 10 October. On our Yapon, no matter what I said, could say, Homo hard the water could say in the Mosher home. Poor of Mosher home. The 15th, what you crewman. Will you cry, Ebia, and Minna Batnasi? The consensus, it was some less war. Regency, Baba. You're a master Nasi. Brother Matras and Sana. Marco. And the master put the Mutayu Papa. Mutayu, Sunday. So, yeah, a hand time they change you. Now, question summer, after what the dada, ma. Fredda never crop a year, mammy, be you war. He no according. Go now, go to Poco. What's nature? Sana, Sopna catch that and change your opinion. I'll see me, Sir Abraham, or your awkward. I be saying, where would try to the party in our son can see it. And so, what we are, what you mean? And say, Bill, I can see my men. And a mom, that's a punaka to where to once or possibly be cooked. That's not some what's in our Yanakot. Them not something one was I know, man, my name. I saw you now, me, you point you. Obian, Master Sunday. We never must say, when I must say, Sampa. Amen. I'm saying, Bonga, something now, be a little that criminal woman from many who will be. And so, like a sack or him, or you may have made a management. So I said, Bonga, something now, but just I want you. I suffer, make you a man. Now, Homa, evangelist, I want me to go work on your son. I want to make you her. Now, my wishes to you. And see, Mother, Mr. Bay 5 days of Hawa. I am son of Homa, one of them, Queen or home. Into one country, what they will show. Me now, Uncle Bodem, they will be. They are Uncle Seneca. Me now, walk by one car on the 10th. Pop, one start one block, Culture Center. Who heard me out of the Pabra? The one Casaba. Who there? The other bar, the fan sign there. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Ɔrodinka boy Edi Maye Ekankyerɛ kyerɛ wode Maye ne ho sɛ busuma ɛwɔ yɛ nimia a 3rd of October sɛ dwumadie bi ɛbɛhyehyɛ so wɔ Kumasi Krodua mu wɔ Cultural Center ɔsɛ ɔbɛtena ase na wahwɛ ayarefoɔ ne ɔmo amabrabɔ ankɔyie nneɛma ɛtete wɔm nneɛma ankɔyie wɔ mabrabɔ mu ɔbɛtena ase 53rd ɛkɔpem 8th of October ɛwɔ Cultural Center. No see, so shall say third na on the 5th of October, ye memory dano, domno ebe edi nanti ebe check room na omu edi adane di se wa back road emu na omu wia kwesi adano no wa ye osum ti se de ye hu ne nei no wia onu betina Cultural Center hall fiti Monday no kopim Wednesday aye 8th of October no osi obetina Cultural Center na wa show mo yare eha omu abrabo seye omu a niama enkoye wo mabrabo mu no omu aba ne nkyɛn no wahwɛ omu na wadanda niama ni nyina wo mabrabo mu aye ne yie ama wo enti ye koyi yemfa nkaboi koma ye nuanom sɛ on the 3rd of October Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo obesan betenase ewo Cultural Center na wahwɛ dom no every 3rd ekopim 8th of October na mom 5th of October ye memene danom edi nante betwa Krodua enimu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo dwumade a ɔde bre asanteman ne na yen Kumasi mai Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se ye no waba abesra ye mre bebre na so sanka yete nsem no na yete ne yi a na yamfa ahantan enta ekire a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se anka saa mre ye ho atoyen frisanka woba ha yinke de yarefo bebre na beba no de ne sa toto omoso mako so bia banya na yaresa nsan no wefri ha na sesa na hantan ti o kasai obi tenchen otie no so omma yare ha no so omma obefri ha ko na yare na kunu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se ni nyina ya hantan ni nada ni nimdia ye ninti na ye nyina ye sa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se ti ye yi
sa asofo omunada asema omudi amaye yeyi na kwa yeyi ni free etima enu na beboa amaye ho atoyen na asema omu kika kire ni nyina osi bebre na ye na ada na omude maye Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ase Nyame som no no de aba no enti obi biara owo haw obi biara bibi etete ne yekoyi yenkombo sa dawuru no say on the 3rd of October Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo obesan bepie mu wo Kumase Krodie mu na ba bia oba besia cultural center 3rd owo kopim 8th of October ni nyina no oti ho a obehwe omu a ohawe da omusu yare etete wo mu ni omu a abrabo no aseye no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se yemfo omu nyina mra na ono a oye Nyame ni sumani a waba asase so ewie yemre no ohwe no nsese ehyebre nyina no nya ne ye emaye na se di asofo na ada no mu nkyerɛkyerɛ echi a na ndie yen ne ebe ha ye ho osi se ye de ani to foma ye be se asofo a na ye from asofo akesifo ni nyina no mrete we ni mu ni a ono ohye ne dwumadi ase no bebre na no mo dwuma ne ekofom dwumadi ni egu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se enu ono ne dwuma wasane asase so awoye no no sa asofo a mo yesunsu mo adwuma mo dida adasama no ogu dwumadi ni nyina na asofo ono hia om sanka omo wo man ni mu a eye ni omo a omo from who evangelist for mo kinkan Bible ni kyerɛkyerɛ ase no omo kan Nyame asɛm kyerɛ ase no se omo kwa na ohia wom na nya omo a mo se omo yesunsu mo adwuma omo no omo se osi omo daada nipa dasani edi omo akɔ bonsanjem Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ase enti de yehu ni nyina ne ono an adwuma no na wogu omo adwuma no sesi yeyi naada ni kontompo ni ahantan free mu ni ye de yehu berwa Nyame ni suma ode abaye mu a enu na be ma ye ho atoye yen hye ne so say on the 3rd of October ekopim 8th of October Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo obetrase cultural center Kumase Krodie mu na wahwayarefo omo amabrabo ankoye niama enkoye omo a ohaw ni kwananda gu omo so no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say yenti na waba yembehia no cultural center 53rd of October kopim 8 na on the 5th no domine be check room no mu check room we are on the 6th yes kwesiada no obeye osum kese ewo ho na afenso wasatena se ahwe dom no ansana we free ha akọ Kumasifwe, Asantimae, ene die chire, enije sem kese a wo ho ne se, Messiah naba, odi ahoto naba, ohaw ni nyina beko. Senti no, asomdwe tuntum som in collaboration with Ajenkwa TV. Out of bandage rally walk. Kese pa afagana ha nyina bode wro se, Ajenkwa naba, enti sorry be hia no. Ye sha se wo ka so a, na ye massive. Yeduru Kumase Asante Mem. Saturday 5th October 2024. You best start out of bandage rally walk every Apreport Junction and not past 6 a.m. Ediekosi Kumase Cultural Center. Afeka Ihuse. Jumedie Imuno every on the 3rd. Kopim on the 8th October 2024. Yankupon Somafo na Ghana Health Service. Kolebu a doctor for Amana Bodin Krata be said the faith healer. GDI Resafo. GDI na Ohao no ko. Nyame Somafo ya obetena si wo Kumase Cultural Center say yemfa ohaw ni nyina mbra abrabo masem yare emfa wo ne chaache ose wo ba fagidie bra na Nyankopon tumi ade nyina ye. Come and work for peace, come and work for unity, come and work for your salvation, come and work for your healing. Frempini for wa umaturfo iso 0277126308 ana 0543466275 bra na ye nante Asante Memu enkohia Ajenkwa no na ye dia Kumasifwe, Asantimae, ene die chire, enije sem kese a wo ho ne se, Messiah naba, odi ahoto naba, ohaw ni nyina beko. Senti no, asomdwe tuntum som in collaboration with Ajenkwa TV. Out of bandage rally walk. Kese pa afagana ha nyina bode wro se, Ajenkwa naba, enti sorry be hia no. Ye sha se wo ka so a, na ye massive. Yeduru
Kumasi Asante Mem. Saturday 5th October 2024. You best start out of Bandage Rally Walk every Apreport Junction and not past 6 a.m. Kosi Kumasi Cultural Center. Afeka Ihuse. Jumedie Imuno every on the 3rd. Copim on the 8th October 2024. Yankupon Somafo na Ghana Health Service Kolebu a doctor for Amana Bodin Krata be said the faith healer. GDI Resafo. GDI na Ohao no ko. Nyame Somafo ya obetena si wo Kumasi Cultural Center. Say yemfa Ohao ni nyinambra e yabrabo masem e yare emfa wo ne cha ose wo ba fa GDI bra na Yankupon to me ade nyina ye. Come and work for peace. Come and work for unity. Come and work for your salvation. Come and work for your healing. Frempini for wa umaturfo iso 0277 126308 ana 0543 466 275. Bra na ye nante Asante Memu enkohia agenkwano na ye dia. Kumasi fue, Asante Mae, ene die chire, enije sem kese a wo ho ne se. Mezaya naba, ode ahoto naba. Ohaw ni nyina beko. Senti no, asomdie tuntum som in collaboration with Agenkwa TV. Out of Bandage Rally Walk. Kese pa afagana ha nyina bode wro se. Agenkwa naba. Enti sorry be hia no. Ye sha se wo ka so a. Na ye massive. Yeduru Kumasi Asante Mem. Saturday. Medafo and the ewiase asetna ayedin. Sara so na emunsensam adoso. Enoti eden ne wo haw. De pa ne wa mane ukodanda. Eden na etete wa brabo mu. Wafum obi ana obi afumo. Wabwa oberima bi ana oba bi adum pempenso obi ama na jawasi wa akofa obi foforo. Edia ade na etete wa eno nti wunya akonya na wonka ana wonfa obi bone enche no eno nti na Agenkwa TV ye de dwumadi a ya to ne din se masemnie e de abrewo masemnie dwumadi ye dwumadi bi a ebe boawo ama wanya akonya ama woka nia ehawo ekyere masemnie dwumadi eye dwumadi bi a ebe ma wakonya ama mposa wafum obi a wapɛ kwan papa bi so na wo dia pane kyɛw na sɛ obi afom wa wo bɛpɛ kwan soronko so na wo de nipa no fom so e de akyɛ no masɛm ne adwumadie ye adwumadie bi a ɛbɛ boa wo ama sɛ obi ayɛ wadɔyɛ kɛseɛ bi nanso wo hu kwan a wo bɛfa so ada na se sɛ wo ba masɛm ne adwumadie yi so a yɛma wakonya ama wo da nipa na se soronko masɛm ne adwumadie ye adwumadie bi a ɛwɔ hɔ ma wo sɛ yɛ abusuasɛm sɛ ɛyɛ lawyer na wo pɛ sɛ ɛyɛ awaresɛm sɛ obi nsisi wagye wo bi afiri wo nsɛm ana empo sɛ obi de wakɔgyina amania no ɛwɔ kwan a ɛmfa so ɛwɔ so odi wo gyina so sɛ wo ba masɛm ne dwumadie yi so a yɛbɛboa wo ɛma wanya ɔkamafoɔ bibiri biara a ɛtete wɔ abrabɔ mu sɛ wo ba masɛm ne dwumadie yi so a yɛboa ɛma dia a wabrabɔ no atete asi no ɛno so ɛkɔda yie ɛde ma wo ɛno nti hyia me Nana Hema Kadija ɛwɔ Agenkwa TV so wɔ bra me ne me mpanimfoɔ atena se na yɛbɛpɛ nsɛmpɛnsɛm no mu na yɛapɛ w'asɛm no ano yie sansa mpanimfoɔ se obi asamsafoa ebie obi asamfo no Kumasi fue, Asante Mae, ene die chire, enije sem kese a wo ho ne se. Mezaya naba, ode ahoto naba. Ohaw ni nyina beko. Senti no, asomdie tuntum som in collaboration with Agenkwa TV. Out of Bandage Rally Walk. Kese pa afagana ha nyina bode wro se. Agenkwa naba. Enti sorry be hia no. Ye sha se wo ka so a. Na ye massive. Yeduru Kumasi Asante Mem. Saturday 5th October 2024. You best start out of Bandage Rally Walk every Apreport Junction and not past 6 a.m. Kosi Kumasi Cultural Center. Afeka Ihuse. Jumedie Imuno every on the 3rd. Copim on the 8th
October 2024. Nyankopon Somafo na Ghana Health Service Kolebu adoctafo amana body krata bi said the faith healer GDI Yaresafo GDI na ohaw no eko. Nyame Somafo ya obetena so wo Kumasi Cultural Center say yemfa ohaw ni nyina mbra e yabrabo masem e yare emfa wo ne cha che ose wo ba fa GDI bra na Nyankopon eda sabri na Mazaya ebe ye tumi mpaebo Mazaya ye kana semi omse unya hu no obi wa hunu da obi so watene nkada be personally bia wonni nya nkanta one on one da andra obedi ha na andra yentumi amba na ye kira andra de si ye na bra adwene ntiase so but probably ye di ni nyina bebremu ewo agenkwa nyame ya dom a ekena de wada ye de course wo Kumasi andra tumi mpaebo na esopa yi ena so osan abaye tumi mpaebo ne tumi mpaebo ne de ebinsi hada o Ghana had there be Obia Nua or yes, I did we be there. Or no, now the third temple about Ghana, third temple, the third temple. Now, that third temple, a dent naye, so third temple, not where ya dear, now we are dear no. Na so echa. Oh, ucha third temple, no, na amanibia ukumibiano, na sa amania no nyina no na akọ ye ede ama ono ne pe nimpa odi 10 temple odi aba asasisu sabre meze na nkasa atenase obehya ase na waye tumi empire bono na we ni de obi bese ejidi akwantuo yemfe nni agro ya tonyum na watu bibia ye bia na waye bi sanse anya de a edefom kra enti fagidie na faye na wo yade no me didi say by the time obo wie no na eso etwa anaso eko medamo ase Kesiepa Kumasi fue Asante Mae ene die chire enije sem kese wo ho ne se Mezaya naba ode ahoto naba ohaw ni nyina beko senti no asomdue tuntum som in collaboration with Agenkwa TV out of bandage rally walk Kesiepa afagana ha nyina bode wro se Agenkwa naba enti sorry be hia no ye hyase wo kaso a na ye massive wankwetin afofrofo anda na obey Afrofanda no obey. But one page monsa I near shades, one page monsa 1, 2, 3, 4, 5, mintum can be me 8 do. But and one obey now one brew in him. And one and down obey me pacho, my mina one on 2 minutes 1 minute kunyana dumbra kakra. But a one bra, we now bra decide. Okay. But ma bro in him, bra, medasi. When this so, mama, you be to bressy. Mama pacho, ma fume bressy. Okay, oyashi. Thank you. Pacho pinasi. Pacho, to a sumami, to a man of sumami. Bedi omoichi, pacho. Pacho, mombuano, nko so tina konyamo na mudi peja konyano. On to me nanti. Asomofoni na masre obi ansor njira na namando. Asomofoni na moma yansor nje hia namando. Wana obobo am yeto nyom ni na aso wombra. Yarba yeto me mpaibo. Ende de yimbe yimza osi ha. Wana afi na yaba no so. Tum mpaibo yi na Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo de. Sunsun biara rukuti onso wo ma me fie so wo fo pafie. Dem broken also to me pa boya no bokodo ayden ozetu no ende da ma bi ne za ode be no also onara na wasem ofamani na oye no kra wasem ofamani na bona wa ye ende no ye nehi oye na hwe no hu no ye nehi enti ni na re sunsunfi na edwuma we yin obiara na edwuma da Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo ne nsa na edwuma pe enti se ejina lai mu awusu yin ejizi de jiza amede to anamo ne be jan lai mi ende mo susunsun fe ho mbia no obefi wako amen senye de mejiza ye inara obewie peye amen enti yerboto nyom asomfo no yerboto nyom asomfo no yerboto nyom obinum wakasa asomfo yerboto nyom amen Rabin Jomason ampa sa ma Nyame Somafo Jomason ampa sa ma
Wonjo maswa. Wonjo maswa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Apa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Apa. Wonjo mas. Wonjo maswa. Wonjo maswa. Wonjo maswa. Wonjo maso. Apa. Wonjo mas. Wonjo maswa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo mas. Wonjo maswa. Wonjo maso. Apa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Apa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Apa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maswa. Wonjo maso. Apa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Apa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maswa. Wonjo maso. Wonjo maswa. Wonjo maso. Apa. Wonjo maso. Elijah Nkopon. Amen. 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 Amen. Elijah Nkopon. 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 Amen. Don't hold me young. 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 Amen. Me young ura. Amen. Ombe yina boyi. Amen. Wo young wa. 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 Amen. I say ura. Amen. I say ura. Amen. Wo young ya sa. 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 Amen. Esusufi. Amen. Owo yum. Amen. Wo asasindo. Amen. Owo nsum. Amen. Owo pum. Amen. Owo prambam. Amen. Wo asasasi. Amen. Oma okutia no. Amen. Oma okutia no. Amen. Oma okutia no. Amen. Oma okutia no. Amen. Wo okutia no. Amen. Baby awo bera. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Oja. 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 Amen. Ready moon. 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 Amen. Isufi. Amen. Kinamopi. Amen. Amen. Kinamopi. Amen. Amen. Kinamopi. Amen. Bianyina ho. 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 Amen. Oja. Amen. Ready moon. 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 Amen. Amen. Ready moon. Amen. Amen. Ready moon. Amen. Ready moon. Amen. Ready moon. Amen. Ready moon. Amen. Amen. Susufi. Amen.
Amen.
Why are they? Mammy, why are they? What about it? And you know how it will be? Now you will be. Oh, Kasa. Kasa me ya kwa na ko, kasa me ya ma ko. jam kwa na ma. Oja. Ready move. Amen. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. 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 Bakwa, mama what it? Meko. Mama I am there. I am there. Na mbesa me se na bla bo. E pere sen. Mama pie, ana papa pie. Wo wa no. Wo wa no ana. Mama pie. Mama pie. Ole le papa fie nyina. Why are they? Penfo wo fie yenwale ya ono na kula kitikiti. What's it? Penfo wo fie yenwale ono na kula kitikiti abaya no ho ade. Why are now over here? Why are the one thing? This is all your day. Ya mani nyeska. One more yeska. Obejan, aye. Obejan Martin. And Papa with your wambra. Amen. Papa, I'm if you. What you know, wambra? Amen. Wambra. Amen. Wambra. Amen. What you know, wambra? Amen. Wambra. Amen. What you know, wambra? Amen. Oja. Amen. Ready move. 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 Amen. Obejan. Obejan wonja. Obejan na wonja. Okoso ahi. Wani. Wanayo. Kasa. Mama na bere. Kasa. Ya dosu. Wodoso. Why are they? My are they? Me pesa me kunu. E pede kun. No why am I? Wale na ya pesa se no wa pele. Na ya ko pe o ba bi pre kunu stila. Huh? Ya we wa mbeto sa bagala on didi o. Huh? Ya mana bere. Na mas why am I? Wale enko ye ina ya timi nam su ko pe ku eyele bi. Why are they? Ya bele ni kunu. Ya bele ya ni be ni kunu. Sami de ni kunu juma e basa wan tong sami na we ya won ye biane en didi. Ya na ye se we ya. Na kuna mbo e ka fere mbo amba. Amnya makwan. Mo man tell you ai. Amen. Mo man tell you. Wani. Kasa. Wo ba ko so ma ni wupi. Ah? Wo ba ko. Ma me wo dia. Yey. Aye me ba. Wo ba. Wala wo ba. Yey. Uma ni mi ba yo ehun. Na why dey? Why am dey? Wo ba ko pese ma akra ni wupi. Awo ba ko. Ko to nsuo. Wa mo ma wo bi o. Me wupi. Akora ni wa he. Akra ni so awu. Wa ko to nsu ewu. Ma wa ye. Eframu ni se me bi. Ma na wa ye ehun. Na why am dey? Why am dey? Yey. Wani mo nyam na ma so wani mo nyam. Na ma. Wani ko to nsuo no ni se me biem. Awo do. Ahun ro ye. Me ma amenia. Yo. Fa mi nia ayade. Mama ni se bi o. Ai. Ate. Ojo kwan. Amen. Oja. Amen. Ready move. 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 Amen. Tusufi. Amen. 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 Timofi. Amen. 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 Oja. Amen. Ready move. Amen. Amen. Ready move. Amen. Tusufi. Amen. Amen. What's up then? Amen. What's up then? Why then? Mama why then? Then I'm dying. Onye mi shio. Anya oshi. Esi ya betiti. What is it? What be in? What be in? Ma mi fie. Na ma me fie. Yo. Betiti ni sa. Fie fi. Won ko mo man say. Amen. Amen. O yo de yakwa ho yen yi. Won fa nka tena ho. Homa sin so ya. O ya won ho din bram. Ai. Okay. Phantom from. Mpacho chiro ho na esunsum si wodun na mazai so hia ho ne zin na ho numbers. Na baby a wote.
What are you? What are you? Kasa. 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 Oja. Amen. Ready. Amen. Ready. Amen. Ready. Amen. Fifi. Amen. Pinamufi. Amen. Pinamufi. Amen. Pinamo. Amen. Pinamo. Amen. Pinamufi. Amen. Kasa. Amen. Kasa. Mamra yende. Why are they? Why are they? Ayawoh. Enyanafi. Enyanafi. They were pass a mamma no home. Yay. Why pass a mamma no home? No one turn of that. The why are they? Why are they? Area to so. What do you have to so? What can I want? What do I? What do I? Bingo. Huh? Bingo. Bingo about it. Philly bra. Felicia bra. What do I? What do I? Bingo. Bingo about it. Me piazza croya, Bushman about it. We are Busham. Yay. Huh? Huh? Now, Mamma, why are they? I know she. Yo. Put up, Broca. Amen. Amen. We are opening them, bro. Amen. Kumasifwe, yeah, Asantimae, yeah, and then dear Chile, and it is some Cassia or Honese, Messiah Nabo, Messiah Naba, or the Ahotonaba, or how you know Sentino, Asumdian Tuntum in collaboration with Argentina TV, a year out of bandage rally walk, Cassia Pa, Afagana Hadina Bode Rose, Argentinabo, Argentinaba, and it's sorry Beshiano, Yashase or Kaswa, nay, massive. Yeduru Kumase Asante Mem. Saturday, 5th October 2024. You best start out of bandage rally walk every Apreport Junction and not past 6 a.m. Ediekosi Kumase Cultural Center. Afeka Ihuse. Jumedie Imuno every on the 3rd. Kopim on the 8th October 2024. Yankupon Somafo na Ghana Health Service Kolebu a doctor for Amana Bodin Krata said the faith healer. GDI Resafo. GDI na Ohao no air ko. Nyame Somafo ya obetena si wo Kumasi Cultural Center say yemfa ohao ni nyinambra e yabrabo masem e yare emfa wo ne chaache o se wo ba fagidie bra na Nyankopon tumi ade nyina ye. Come and work for peace, come and work for unity, come and work for your salvation, come and work for your healing. Frempini for wa umaturfo iso 0277 126308 ana 0543466275 bra na ye nante Asante Mem. Medafo ene ewiase asetena ayeden Sara so na emunsensam adoso enoti eden ne wo hawo de pa ne wamane ukodanda eden na etete wa brabo mu wafum obi ana obi afumo wabwa oberima bi ana oba bi adum pempenso bi ama na jawasi wa akofa obi foforo edia ade na etete wa enonti wunya akonya na wonka ana wonfa obi bone enche no enonti na Agyenkwa TV ye de dwumadi a yato ne din se masamnie ede abrewo masamnie dwumadi ye dwumadi bi a ebe boawo ama wanya akonya ama woka nia ehawo etre masamnie dwumadi eye dwumadi bi a ebe ma wakonya ama mposa wafum obi a wapɛ kwan papa bi so na wo de apa ne kyɛw na sɛ obi afom wa wo bɛpɛ kwan soronko so na wo de nipa no fom so e de akyɛ no masɛm ne adwumadie ye adwumadie bi a ɛbɛ boa wo ama sɛ obi ayɛ wadɔyɛ kɛseɛ bi nanso wo hu kwan a wo bɛfa so ada na se sɛ wo ba masɛm ne adwumadie yi so a yɛma wakonya ama wo de nipa na se soronko masɛm ne adwumadie ye adwumadie bi a ɛwɔ hɔ ma wo sɛ yɛ abusuasɛm sɛ ɛyɛ lawyer na wopɛ sɛ ɛyɛ awaresɛm sɛ obi nsisi wagye wo bi afiri wo nsɛm ana empo sɛ obi de wakɔ gyina amania no ɛwɔ kwan a ɛmfa so ɛwɔ sɛ odi wo gyina so sɛ woba masɛm ne dwumadie yi so a yɛbɛboa wo ɛma wanya ɔkamafoɔ bibiri biara a ɛtete wɔ abrabɔ mu sɛ woba masɛm ne dwumadie yi so a
yɛboa ɛma deɛ a wabrabɔ no atete asi no ɛno so ɛkɔda yie ɛde ma wo ɛno nti hyia me Nana Hema Khadija ɛwɔ Agyenkwa TV so wɔbra me ne me mpanimfoɔ atena ase na yɛbɛpɛ nsɛmpɛnsɛmsɛm no mu na yɛapɛ w'asɛm no ano yie sansa mpanimfoɔ sɛ obi asɛm safoa ebie obi asɛm